Yɛɛ na ɔmo yɛɛ a, ɛwɔ sɛ ɔkɔ insurance company no hɔ, but ebi wɔ hɔ a wɔ with some bank and some of the banks no, ɛnɛ no, they have partnership with other insurance insurance company. Companies, that's true. Ti sɛ if you pass through the bank na sɛ ɔmo yɛ ma wo deɛ a, the right place to go is the bank It's the bank so that the bank will lead for them to what, to cancel it. That is how it is always. Kosua, obi aba so, ɔne ne fɛn. Hello, odi ni deɛ ɔfrɛ firi. Ɔyɛ fɛn David, nkasa fi Spintex. Okay, David, Spintex, yɛn kɔɛ. Na mi pɛ sɛ n bisa adeɛ bi kakra. Bisa. Na mi bisa sɛ savings account ɛna business account deɛ, wɔn na wɔn ti sika firi mu? Because ebu a savings account no, mímí deɛ no deɛ, wɔn nti hwee firi mu. Wɔde aseɛ ba business account no, wɔn sɛ wodi sika kakra to wɔ, yɛsi wo se, yɛsi wo se, nti deɛ wɔn na yɛsi sika no firi mu. Yɛda ase. Yɛbɛba hɔ because ɛne current account ne nyinaa no, me ankasa nkyerɛmu no, menhyɛ da ɛnya ne yie. Wode sika no ɛrekɔto sika korabea, obi wɔ hɔ no ma ɔnkyerɛ wo mu sɛ ebi a current account yɛte sei, Dabi. Savings yɛte sei, fixed deposit yɛte sei, treasury bill no koraa deɛ, yɛnim sɛ ɛgya ɛno no, wode wo sika na ɛkɔtɔ shares na ɛgya yɛbɔtua, yɛtuatua ama wo kakrakra, wɔde ho nso mfa soɔ. Na saa current account, savings ne deɛ ɔka yɛ business ho ahoahoahoahoa yi, ɛno no sɛn na yɛte na nsonsonoeɛ bɛn na da ntamu, da ntamu, da ntamu? Na sɛ obi yɛ adwuma ɛyi deɛ ɛfɛ ne sɛ savings bɛn na ɛyɛ ɛɛ ɛɛ kama ma na ɛsɛ sɛ ɔn ɔn ɔnkɔ ɔnfa saa savings no, because ɔkɔ a, yɛnkyerɛ wɔn wode onim sɛ wokɔ save wɔde bɛba ahosuo bosome ne yɛtutu Yɛtutu. yɛte taku bosome ne yɛate sɛ mpoa wɔde bɛba ahosuo na wo sika nyinaa sa. Ti among this way no deɛ, wɔ hen ɛna nka ɛbɛyɛ best ama yɛn sɛ yɛn choose bra bra yɛ yɛbɛkɔ banks ahodoɔ? Nti deɛ ɛyɛ best paa generally, te sɛ dɛm kan no, ebi wɔ hɔ a ɛsono bank bi, but generally most banks deɛ, yɛntaa ntete hwee wɔ wo sika ho yɛ with normal savings account because we want to promote savings. Yo, wedi Akosua, Nti- wo papa mi ntwɛn ano. Wosi the best one yɛ savings account. Savings Sometimes account. so savings no, wokɔ yi wo sika a, yɛsɛ yiduru saa bere wei, yɛ ma wonyi nea aka. Aha, ɛno nti na meka sɛ ɛyɛ mpɛn pii no, before sɛ wobɛbie account no, ɛwɔ sɛ wo mmom no wobisa or you have to be satisfied with every information bi a wohia biara. Ɛyɛ bank no responsibility sɛ Ɛyɛ bank, ɔmbɛkyerɛ me ɛyɛ anaasɛ asɛdeɛ. me na ɛwɔ sɛ mekɔ busa? No, ɛyɛ yɛ asɛdeɛ sɛ ɔsɛ yɛtumi kyerɛ wo. Yo, kyerɛ. But wo Yɛyɛ. nso a woba no, ɛwɔ sɛ wo nso at least Yo. wowɔ wo questions bi a wo sɛ wotumi bisa Pakyɛ, obi na gyina wonya homa ne so na Okay. yɛyɛ nyɛ. Hello, odi ni deɛ ɔfrɛ firi. Solomon Sisi a. Yɛnkɔɛ. Yɛnkɔɛ. Me father ase me mbusa mo sɛ ala na ɔmo tumi titi ɔmo na ɔmo sika bɛɛ bi a 2 billion, 3 billion ɔde abɛto account no beebi sɛ ɔba bɛyi a, mo si sɛni hɔ. Yɛbɛba so, yɛbɛba so wa Solo. Solo, Nyame Yɛbɛba so. ɛnhyɛ wɔyɛ Safo Kantanka. Aye, Solomon Safo City, yɛbɛba so. Kantanka. Nti na Yo. ɔkyerɛ savings account no sɛ ɛno na nka generally ɛyɛ best. Owura, yɛnkɔɛ, manager. Ɔkaa sɛ ɛno na ɛyɛ best na mebisa ne sɛ adɛn nti na ɛno na ɛyɛ best a wokɔyi wo sika, Akosua, yɛse wobɛyi adu minimum ayi bi, nea aka yɛ ma wo ntoa so, ɛyɛ best, adɛn na momfa me sika ma me? Aha, saa na nti- obi bɛbusa. Bank bia wɔ ne internal processes, nti yɛkɔ a, yɛmmisa. Yɛkɔ a, yɛmmusa. Yes. Simple. Ɛho sɛ anka wode wo sika, sɛ wode wo sika akɔ, yɛ easy. Ade nti na wokɔ akɔgye wo sika, ɛwɔ sɛ wo pass through stress ansa na? Nti ɛho sɛ ɛba ne saa sɛ wode sika bɛto mu nnɛ na wo save a, the policy is that time bia you can do withdrawals in that account. Yo. But ebi wɔ hɔ a ɔmo memfo menim sɛ yɛn na yɛnkyerɛ mu, yɛnkyerɛ ɔmo anaasɛ ɔmo nso na education ebia aspect no. Ha, because ɔmo sɛ yɛwɔ product yɛfɛ no. Obi gyina so. Okay. Yeah, Obi aba. odi ni deɛ ɔfrɛ firi. Hello, yeah. Big Show ni o, Big Show. Big Big Show, Show, yeah, yɛn yɛnkɔ kɔ. Yɛnkɔ. Ah, from Adenta. Adenta Yɛnkɔ. constituency. Ah, wɔn sɛ na mpɛ sɛ mi busa one question. Mi no a mi yɛ driver ni. Na mi save for bank every week, na mi save sika. Abɛdu about some years, mi pɛ sɛ mi gye no, ɔmo sɛ mi yɛ government worker, so tell me unless I have mi nkɔfɔ bi a ɔyɛ government worker. Ansa na Asa na ɔmo di loan ama wo. Nfa ma mi, mi yɛ saa, ɔmo anfa ama mi, ɛna mi kufu yɛ, ɛna ma kɔ mi sika no nyinaa after bank. So mi pɛ sɛ mi busa sɛ yɛ a ɛdɛ ɔdafɔ ɛdɛ every week yɛ sɛ ana yɛ a yɛ business kakrakra, ɛnyɛ government workers no. I don't know how to put this question. Mate wo question no ase. Ɛhɛɛ, Yɛda nti ase. government foɔ nkoa na ɛwɔ right sɛ wɔatumi agye loan anaa? Okay. That's what I want to hear. Okay. Mɛ mɛ Nti advice. ɔse ne one of the conditions a wɔde maa no wɔ guarantor no mu sɛ ɛwɔ sɛ nipa no a ɔbɛtae n'akyi no ɔyɛ aban adwumayɛni. Nti adɛn nti a ɔno de sika no reba no deɛ mo ne no anka sɛ ansa na wode sika ba abɛto bank no pae aban adwumayɛni na ɔmmɛtaa w'akyi na tumi fa sa na ɛduru tam a ɔhia mo mmoa a ɔpɛ credit facility no deɛ mo nso ɔnkɔfa aban ho nipa. Nti saa na na ɛyi basically ɔbusa. Ɛndeɛ I think sɛ ɛtɔ kyema kakra but ɛyɛ a na guarantor no yɛ adeɛ a ɛsono sɛdeɛ bank biara define ne guarantor system no but guarantor no yɛhwɛ bank biara ni ɔbɛma wo loan a ɔndwen yɛfrɛ no sɛn guarantor ho anaa security ebi koraa use collateral but ɛyɛ a na yɛn nimdeɛ mu no Nkurɔfoɔ sɛn na wɔwɔ landed document a wɔbɛtumi de abɛgyina so wɔde bɛgye? Ebi ni hɔ. Wohwɛ youth yi a aba yi, dodoɔ sɛn na atumi atɔ asase anaa atumi asi dan? Na nka ɔbɛgye bosea. Only few. Ɛno nti, ɛyɛ a na mpɛn pii no yɛpɛ sɛ guarantor ba. Baabi wɔ hɔ a, te sɛ petty traders yi sei, baabi wɔ hɔ a yɛma petty traders no ara guarantee ma wɔn ho. Ah, nti sɛ ebia Especially with the moba group loans no. moba dwa mu a, Yes, ebia monenim mo ho. Obiara yɛ bi wɔ account. Nti sɛ wo guarantee a, kyina bi no, Sɛ nipa no antua a, sɛbi wo na ɛbɛkyesi wo anaase sɛ nipa no, wohu sɛ Nkran deɛ obi bɛtumi wɔ ɔdɔ kɔ, ɔgye sika pɛ na watu akɔtena Madina, Madina, wonhu no. nokwasɛm. Nti ɛwɔ sɛ obi tumi hu wo a, ɛkyena bi yɛhwehwɛ wo a, nipa no Ɔbɛhu. bɛtumi atwe wo aba. Na obi de aba saa, adɛn nti na Na aka me ne. deɛ no a ɔreka sɛ ɛɛm aban adwuma yɛ no, ebi wɔ hɔ na banks bebree no a wɔ hɔ a, they don't, wɔn nhyɛ da nkɔ grounds pii. Okay, so wɔn wɔ Nti. specific people a wɔn ne wɔn yɛ wɔn business. Yes, Okay, wɔn fine. nkɔ grounds bebree te sɛ deɛ ebi wɔ hɔ a, Wobɛhu Credit micro foɔ foɔ no ne mhm. credit union foɔ no kɔ grounds ankasa ankasa anka. Yɛda Nti ɔbɛka sɛ ase. ɛndeɛ ma memfa obi a ɔwɔ adwuma mu because ɔno deɛ ɛyɛ den ara a ɔbɛtumi n'akatua fa controller nko ara deɛ ɔbɛhwɛ sɛ nipa no bɛtua anyɛ saa a yɛbɛ blocke Ɛnyɛ that saa side yɛbɛ no. blocke saa side Exactly. no. Yee yɛ mmerɛ na yɛ bia kyɛ sɛ medwen ho ara mente aseɛ na ade no wonya tra ase a na tam no aha aseɛ kɔ. Tit wo deɛ w'afutuo a wode ma yɛtiefoɔ wɔnom a wɔdi dwa wɔn a wɔyɛ aban adwuma Baabi a ɔwɔ biara a wɔte yɛn nka bi, afutuo bɛn na wode ma no ɛfa savings ho na wo ne yɛn nwie korakorakorakora? Ok, so afutuo a mede bɛma wɔn ne sɛ erm John Hope Bryant ɔka asɛm bi ɔse you can make money two ways, either you make more money anaasɛ you spend less. Either you make more money or you spend Or you less. No spend matter less. adwuma a woyɛ, sɛ wotɔn kooko, sɛ wotɔn dɛ bankye wɔ dwam, you can still save. Me ba yi, meyɛ analysis bi wɔ ha. Sɛ wo save even one cedi daily a, year no ɛbɛma wo 365. Deɛ obetumi asave 30 cedis daily no, year no obenya 10,950 cedis. Obi wɔ hɔ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no week, sɛ week biara wo save 50 Ghana cedis a, week biara ɛyɛ 2,650. Sɛ month, week biara wo save 300 cedis a, ɛbɛma wo 15,900. Sɛ wopɛ sɛ woyɛ no month, woyɛ aban adwuma month a, month biara wo save 200 Ghana cedis a, afe ɛyɛ 2,400. Sɛ wopɛ sɛ wo save 1,000 cedis a, ɛyɛ 12,000. Wopɛ sɛ wo save 2,000 cedis a, ɛyɛ 24,000. Na kyerɛ sɛ wobɔ wo ho mmɔden a, Enti, wobɛtumi anya biribi ato hɔ. deɛ woyɛ biara, no matter how small the amount is, sɛ wobɔ wo ho mmɔdenbɔ na sɛ wo sika no sua a, wo wo save wɔ bank a wɔyɛ good a, hwehwɛ bank a Because bank no yɛdɔɔso ɛhɛn nti wohwehwɛ deɛ Ɔmo ɛyɛ yɛ kama good a. yɛbɛtumi ama wo support na atumi akushi Nokwasɛm. w'adwuma no ma no atumi ayɛ dɛn Yɛda akɔ ase n'anim. papapapapa. Savings deɛ ɛyɛ den but sometimes we have to be disciplined to do it because ɛnnɛ sɛ biribi si a wokɔka wo w'asɛm kyerɛ obi a ɔbɛtie ne nyinaa nso ɔntumi mboa ɔno nso de ne problem ne haw bɛba abɛyɛ dɛn Aba ba abɛto abɛto wo wo so. so Yɛda but ase. wobɔ wo ho mmɔden na sɛ obi ɛresupporte wo a Ɛyɛ a na mpɛn pii no ɛyɛ nti momma yɛn nyinaa yɛnya eh, Some eh. form of wei bi sɛ yɛbɛ save. Exactly Yɛdase na atumi papapapapa aboa. Owura Solomon Adutwum Sarpong ei ɔno koraa ne surname mmienu Chartered Accountant ɔsan yɛ branch manager ɛwɔ UE na UEW no woankyerɛ yɛ aseɛ na wogyae Okay, hɔ. UEW no yɛ University of Education Winneba. Ɛm sɛ woba Winneba university bi wɔ hɔ. Ɛyɛ university no ne bank anaasɛ credit union. Credit union. Afei na yɛrebue yɛn new branch no wɔ um, Amasaman. In fact, meyɛ manager wɔ Senya Bereku ɛna atransfer me aba Ɛna Amasaman. wabɛdom yɛn ne nkyerɛkyerɛ yi. Nti Nyame yɛ adom a memfa wɔ fidie so nka sɛ Nyame yɛ adom a on the 7th of October 2025. October bosome da Yes, ɛtɔ so ɛda bɛyɛ 2 weeks nson. yi a. Yɛba abɛyɛ grand launching. Yɛato nsa afrɛ media stations ne adeɛ. Meyɛ sure sɛ mo ara Yɛn nso nso yɛbɛto yɛbɛba nsa bi. afrɛ mo Yɛda na moaba ase. abɛtwa de akɔ Nyame akyiri nhyira ama wo yɛn. papaapa. Yee, Owura Solomon, ae, onyansani. Yɛda no ase papaapa. Wabɛdom yɛn anɔpa yi. Abusua Max 89.7 FM Max Morning Dew ɛna waso gu so a wotie yi. Wo ne yɛtenatena ase ara ma seesei aka simma no bɛyɛ mmienu na agya nnɔnkono no abɔ ne yɛgya mu de ama Sports Park foɔ. Yɛse Nyame nhyira wo paa. Yɛda production team no nyinaa nso ase, DJ Holly, Alexa, Akosua Grino, ɛna afei nkurɔfoɔ a mobɛsɔɔ yɛasen, dwumayɛkuo a mobɛsɔɔ yɛasen nso Nyame nhyira mo. Max Buy, yɛda mo ase, mo na moakɔfa Philip Essence phone so de aba. Wɔse wokura 100 Ghana cedi koraa a wobɛtumi anya bi. Afei Max Buy promo no nso rekɔ so nti bɔ wura yɛn outlet no nyinaa mu na bra bɛgye wo deɛ, washing machine, kettle, smart TV, smart watch ne ho nkorɔ ne bɛ nyinaa nso wo nsa bɛtumi aka bi. Modi Moses Herbal Clinic, ae, wɔn abɛboa yɛ paa ma yɛn apɔmuden atumi agya ne nan so yie paa. Bɔ mmɔden na bɔ wura yɛakakye na bra bɛgye w'ayaresa anaa mpo sɛ eh, Medi Moses Garlic Capsule no, kɔ pharmacy anaasɛ licensed chemical shop papa biara mu na wo nsa ntumi nka wo deɛ. Me din de Abena Korantema Mozino. Nyame yɛ adom a agya, ɔkyena yɛ Friday deɛ, hurray! Yɛne mo bɛbɔ so, yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa, yɛakra mo.